Ɔyɛ seven ne title no de yɛ Kofi o Kofi. Kofi o Kofi. Kofi o Kofi. Na den den na kɔfa Kofi o Kofi de bae? Nti wofam Kofi. Kofi. Na mo fans no so hu ma ɛyɛ Kofi o Kofi. Oh, okay. Efie no so na Nelly asɔ de ne pia wɔde report first ho na Kofi o Kofi o Kofi. Nti no. Nti udi na na de yɛ album na ankasa. Nice one. Me me deɛ ɛnwom no deɛ wɔn sɛ wo no for the past years obi anim sɛ songwriting deɛ Nyame aboa w'adwene mu da hɔ paa yie. Sense man. Oh, like Nyame aboa w'adwene mu da hɔ and ɛwɔ sɛ debi a Ghana fo ɛbɔ waba so paa yie because wɔn bi a de bɛbɛ bi ayɛ afutusɛm nyansasɛm a ɔde ma yɛ. Ghana fo de obi anim sɛ wei yɛ watermark no no. Ɛnwom no album no ewobɔ wura mu a, first song no, first song, mimi de mima tie nnwom no, ma tie nsɛm nketenkete bi afiri mu. I think the first song no ɛfa asoɔden ho. Sɛ akora bi yɛ asoɔden na woka asɛm kyerɛ na ɔntie, ɛni kwa sɛ ofiri baabi koraa ba as advice bi a Kofi nte. Debi debi. Na mpatwɛ na wowɔ asoɔden ana? Mama asɛm ano mele kan. Wa wasɛm ana, okay. Wasoɔden paa. Mama mpɛmpɛ na ɛbɛka dɛ ahe mɛnkɔ ha. Ɛhɔ na bɛfiri aba. Pɛrɛ mkɔhwɛ baabi a adekuru nti wɔ wɔsɛm obi amba hɔ no. Okay. Ɛna nnwom tie nso, I think it's a life of an orphan. Ɔyɛ story no so baabi a pɛrɛ tackle bi ebitumi atackle, but mostly no ɔyɛ m'asɛm na meleka. Nti no. Ɛyɛ life journey. Yes. Mo maame na advice na ɔde ma m na ɔno ne first track. First track. Auntie Ama. Advice a maame de ma ɛna ɔde yɛ first track. Yeah. Wow, Auntie Ama. Auntie Ama. But na Ghana fo ma filu ɛne saa question bɛ sɛ mbusa wɔn na eyi firi hɔ koraa, the talent and fame no ana sika na wɔnya no, but ɛma ne ba a wotumi handle wɔn sɛ? Na mbaa bi aba de. Ɔmo ma. Sɛ mbaa no de wɔyɛ fans, wɔde hu dɛ wɔyɛ wo fans. Ɔmo yɛ wo fans. Yɛ de kakra yɛ yie mɛ sinima de bi ɔde bi mma yi sinima ɔte ah bro, ɔde bi ɔte mi pɛ sɛ mi hunu sɛ saa na mo so mo deɛ ne te ana. Debi, ɔyɛ de ehu boundaries no ehu. Ɔde ehu de yi ɔyɛ bi ɔpɛ w'asɛm ama ohun ma ɔyɛ no ho ata asa, but ɔyɛ fan nti ɔde mu ohun ne limit. Okay, mepatwɛ, mepɛ sɛ mewura in promotion of music ne kakra. Mepatwɛ, eduru mmerɛ a ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ agye tum sɛ social media na ba to stay, sɛ ɛbɛtua sika ma influencers ama ɔma publisher anaasɛ ɔma promote ɛnwom no, wohu ne sɛ? Ne nyinaa wɔ mu. Ne ne nyinaa nyinaa wɔ mu because beebi a nkɔfo no wɔn attention wɔ no, ɔyɛ hɔ na ɔde ɛkɔhwehwɛ. Nti first ne obiara le tie FM station, but sisan no wotie FM station wie a, social media so wɔ hɔ ehu. Nti na ɔde ɛka tu ne nyinaa no wei benya hɔ. First nso na FM station no kakra bi, ebi a kuro kɛse nyina FM station two, another one, nti wɔbɔ wɔn dwom wɔ hɔ, ɛhɔ na obiara le tie dɛm time no. Sisi FM station ɔyɛ bɛyɛ 500 wɔ kuro kuro mu, nti no ɔmɔ promo no wayɛ style, nti ɔde tackle tackle corners ne nyinaa. So bro, mepatwɛ mamu sɛ the state of Ghana music, how do you see the state of Ghana music? Mɛka dɛ so far so good, yɛrekɔ n'anim, though senior men bi before a generation bi bɛba mpo before yɛn yɛbɛba no, wɔde music no duru hɔ na biribi nti ayɛ dɛ ɔbɛgu fam na sisi aso yɛrekɔ hɔ nti no, yeah. The state of Ghana music, we are very okay paa. Yeah, ɔyɛ nkakra nkra progress. Sɛ ɛpɛ dɛ yɛpɛ dɛ yɛ compare yɛn ho to nkɔɔfo bi da a, ɔno ɛbɛfi dɛ ɛnyɛ hwee. Wɔsɛ sɛ ɛhwɛ obi ne di obi ne diba ne mi pii a wɔde na ɔbɔdwe ataasa. Nti no nkɔɔfo bi wɔn dɛm na wɔn nso wɔyɛ wɔn ade, wɔnyɛ nyɛ nso yɛn progress oni ni sɛ wɔyɛ nko wɔ class six na ɔrekɔ JSS one a, ɔno nkyɛn dɛ awɔwɔ class two na ɛkɔ class three na efail, obiara yɛ move one step, yeah. Yɛsɛ industry no ɛyɛ bloody, ɛyɛ nokorɛ? Yɛsɛ mo industry a yɛhu ne fɛfɛɛfɛ yi, Kofi, adwuma a woyɛ, Ghanafoɔ appreciate it too much. Yɛsɛ all of a sudden ate sɛ ɛsɛ mo industry no ɛyɛ ayɛ bloody. Kofi, ɛyɛ nokorɛ? Ɛsɛ dɛ panyin a ɔwɔ fie no, biribiara na ɔwɔ nwura mu ataasa, nti ade no ɔyɛ nipa no suban. Nti no biribi a nkɔfo kakra wobɛhyia biara no, wayɛ dɛ competition kakra aba hɔ biara no, biribi rough tactics ti ma ba hɔ. Nti no ɔwɔ beebi a ɔwɔ classroom, ɔwɔ edwuma mu, ɔwɔ beebi a ɔyɛ normal. Na awards no ɛboa mo? Because awards na ama biribi ayɛ bloody as a competition na ade ama biribi ayɛ bloody, ɛboa mo? Ɔnyɛ, menyɛ sure that awards na ɔyɛ dɛm, but ade bi a wayɛ dɛ ɔyɛ bi fi dɛ bi a eyi ne nnwom wɔ hɔ a eyi wɔntie me da na de biribi dɛm, but me fi dɛ ede ntumi tie nipa koro pɛ ne nnwom. DJ le yɛ mix sɛ ɔbɛbɔ yi, abɔ yi, ɔbɔ yi, abɔ nkɔfo bɛyɛ 50 wɔ ne nnwom, nti obiara bɛnya ne share wɔ mu. But awards ɔyɛ nice, especially fans no po ɛgya award bi ɔwɔ fans no wɔyɛ no, wɔlɔ brag na ada wɔwɔ bragging right, yɛn na yɛgye dɛm award yi, yɛn na yɛyɛ de ehu. Nti no Wɔn na ɛnye wɔn ɛleyɛ ama wɔn nti wɔn enwa gya happy fans na ebenya happy artists so. This year wɔntumi anya uh, songwriter of the year. Deebi. Megye ngye award bi a mi ngye bi da. Reggae dancehall song of the year. Ayi ayi ɛno deɛ sɛ Sɛ na ɔkɔpa akyɛw nyinaa Ɛhɔ deɛ kàmɛ sɛ mbɔ ɔba so because reggae Ɔpa dancehall akyɛw song na of the year. ɔwene. Saa nnwom no deɛ ɔsan kɛ bɔ ɔba so paa wɔ hɔ. But yɛnim sɛ wo deɛ the Ghana fo nipa songwriter of the year how was the feeling sɛ wɔntumi anya saa award no? Because ate sɛ wagye ato aso saa bɛyɛ four times and three times nso ni. Sometimes so ɔyɛ pii a n'akyi ho ayɛ hi kakra atasa. Okay. Sometimes no ɔyɛ pii a na ɔayɛ ɔayɛ style bi so kakra nti no. Okay. Wo de album kyenkyerenkye na aba yɛ. Kyenkyerenkye. Kyenkyerenkye ne deɛ mede ama wo. Kyenkyerenkye. Because ɛso. Album Seven kyenkyerenkye. tracks, Major seven tracks. And edin na wɔde totoo so no mepɛ sɛ mebusa wo. Adai obi ayɛ obi bi ana because ante ama ɛyɛ wo maame. Wo sɛ advice ana ɔde ma wo no. Abonsam ɛwɔ hɔ no. Bonsam Yɛwɔ ne mi saman. ba. Ɛno no no. Saa saman no. Ɛhɔ no. Amanfoɔ mu tu amena ma yɛ no. Ɛhɔ no. Oh yeah, obo obo hu no ɔyɛ wɔn dɛ ah padi mu kunu no Asɛ oku no, ɔsɛ- ɔbɛyɛ dɛ no wa. Minie. Sama na abɔ ofi. Ɛɛ. Ana efie kuma broken heart. Saman twɛntwɛn. Wowia na ɔba I don't care. Aburo Take away. Ɛɛ ɛhɔ kakra na eku aburo no. I don't care. Ana take away. Ana overthinking. I think that when you have a life story, baby, na the person born tough for mommy album. Yes. Then I offer my this album with my Ghana for. Ehu dɛ EP no. Okay. Na mpa dɛ ɔyɛ dɛ ndwom bi na beebi ɛko bi na beebi na ma aka abom. Okay. Mepɛ dɛ ne nyinaa relate. Okay. Nti ndwom a ɔwɔ hɔ nyinaa no me decide dɛ mele yɛ EP. Nti ndwom no dɛm style na mpa dɛ ɔkɔ. Okay. Nti me wie na mo enya ndwom bɛyɛ 15. Okay. 10 bi na ɔyɛ dɛ select wɔsi yɛ select 5 na mesi wɔboa. Yɛbɛ select 7. Select 5 mesi 7 5. Nti wɔn a wɔn pere ho kakra. Ɛno na mo wi ni 7 no. Ɔno po obiara no bo efu wɔn bo efu wɔn fu. Na wɔn fo obi wɔn na wɔn fo obi anto so. Ba ebi wɔ hɔ nkɔfo wɔ do but yɛyɛ selection no. Anka ho bi. Ɛhɛ wa wɔn module ha de. Nti Ampa ɔno se. ebi ɔbɛba album different one do. Ɛhɛ nti na sisi pɛk 7. Ana si okay. Na yɛgye Na seven. mi nua pɛ sɛ anka ɔde rascal kuto so ma yɛ. Rascal ko ebi ɔbɛba next song. Next song next song. Oyɛ sure sɛ ɔde bɛ ma ɔde bɛ ma. Asa makapa na wanyɛ na ɔkɔ mi dwa wa o. Deɛn. Ɛyɛ sɛ obi So kɔ we wɔn came all si. this Wopɛ sɛ ɔto saa Ɛnɛ nnwom deɛ no? no Why sɛ mi birthday no na ka yɛ bɛ si wɔ ha. Kuma me, kuma me. Ah, Obi. Asano kwalome adanto sabe. Nsu dɔrito sufo mu ha den no. Sika mi nyi bi nti mu hwehwɛ bi. What? Dɛm ɔbɛyɛ a nka ɛbɛgye medi. Wiase mu hwana mpo na hani. Ɛwo bogu n'enum na ɔbɔ sɔre do olukopu egu. Hwɛ mi mble mu na de ohia nyi ɔdɔ ne ba. Ne ba no koraa bɛyɛ de ne ho. I appreciate all the things that we did together. The memories will be with me forever. Menye wo ni problem bia. Yenye bi so da. Obi. Bɛka no maate. Kenken Kenata. Wana bill. Sɛ ɔmfa ne nnwom no ma no na ɔmfa nyɛ campaign a ɛwɔ sɛ musician ɛwɔ sɛ ɔtake side on saa adeɛ no te sɛ Ghana for reading meanings to ne video no a ɛyɛ trending no paa yie nti no ma menya wo share on that. Mekyea ɛyɛ Doctor Doctor Kwaku Ɔten. Okay. Ɔno na Nyankopɔn ɛnam no so ama fidie abɛpie yɛ Asanteman mu ase. Nice one. Mekyea m'adeɛ nyinaa Kmsa Star B Lotteries. Waisa, nkɔmmɔ wei deɛ ɛyɛ simple. Kimpaluta ɛyɛ me artist, me manage no, ɛna yɛde wei ato ahyɛ me bo a. Yɛne ɔmo bɛtena ase. Party korɔ no, we will sit down with you guys. Mepakyɛw, yɛ bill nie. Yɛde bo ato hɔ. Ɔmo accept a, yɛagye yɛ sika, yɛayɛ nnwom no ama ɔmo, anaasɛ nnwom no yɛde ama ɔmo. Waisa, yɛnka sɛ yɛnkɔgye because yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Ɛna obiara wɔ ne mindset sɛ ɔbɛchoose sɛ mɛkɔ A, mɛkɔ B. Obiara akɔyɛ ID card sɛ ɔkɔkɔto aba. Nti adɛn na me me choose party bi a wonte aseɛ. Waisa, dabi me deɛ me artist no me ne ne bɛkɔ, yɛbɛ akɔgye gya no. Ai, ne aba bɛtaa n'akyi. Yɛgye yɛnya gye gya no so deɛ sɛdeɛ me mesia ma aborɔ kan yɛbɛyi yɛn anim pa. Yɛyɛ campaign ama wabɛgye wo nsa. Okay. Sɛ me menya gye sika no wie a campaign a mɛyɛ wɔ kurom hɔ no wayɛ sɛ bɛgye wo nsa because ɛnyɛ mmerɛ wɔ kurom hɔ a ɛna na aborɔ ka no yɛama wo kaa wonyi adwumayɛ wɔne w'ani abere akɔgye kaa. Wokɔtɔ petrol. Ɛyɛ na kaa no wosɔre anɔpa a. ɛɛ party kuro no din no bɛkɔ akɔfele petrol no ama wɔn a bro yɛn yɛn ni agorɔ saa Okay. nti woyɛ deɛ a go all out. King Paluta ebia na nkɔmɔ sɛdeɛ aborɔ kasa ebia nkɔmɔ biara nhyɛ da nkɔ sɛ ebia vice hyia no one on one bi na ɔne na yɛ nkɔmɔ nkɔ so a King Paluta sɛdeɛ aborɔ ka yi wɔnim. Na eh, Stonebwoy ɛntumi agresi that show no ɛma Shatta Wale baa stage no so bɛkeka nsɛm bebrebe ɛfa ho. Asɛm no aba back and forth back and forth saa. Ɛno a Stonebwoy akasa kakra. Wama reasons nti a wantumi ankɔ program no ase. Ne reasons no nyinaa ne sɛ I think sɛ eh, there was a breach of contract. Ɔne Baba Sadiq. Ɔne Baba Sadiq. Okay. Nkɔmɔ no nyinaa ne sɛ Baba Sadiq ɛne Stonebwoy kasa yɛ mu nyinaa kɔsii sɛ ɛni kwan sɛ yɛyɛ posters bi de ba abɔnten. Okay. Ne ɛbɛka show ni ho asɛm because show no based on the Stonebwoy kan no ɔsɛ na yɛ charity show. Okay. Asɛ yɛde ma obi yɛyɛ no kwa ama wɔn. Nti ɛni kwan sɛ yɛ promote na ɛkɔtwe nipadɔm bi anaasɛ crowd yeyeye bi aba hɔ. Ɛnu nti na wankɔ show no. Ɔno n'asɛm a ɔka no. Na ɛni kwan sɛ yɛyɛ posters ɛne flyers to notify people ana Ghanaians sɛ there is a event in Because charity show. Saa saa na based on the report a yɛnya firi Stonebwoy camp no saa na ɛteɛ. You know. Wei ne hia Wei no first year. ɔno ara bɛkasa ho no deɛ. Maame nka bi. Wabɛkasa sɛ Aha. the nti a wankɔ sɛ there was a breach of contract. Breach of Because contract. posters ne publicity bi ba so. Saa na ɛteɛ. Okay. Why Nti sir? wɔtomo to maame nya on the other side. Why sir? Sɛ Stonebwoy kasa asɛm no kyerɛ a, to me ɛyɛ nkɔlasɛm na Ɛnyɛ Stonebwoy nkorasɛm. Oh, Sɛ me no yɛ agreement on something. Manka Ɔse sɛ to him. manka Okay. sɛ to obiara o. Okay. To me me side. Okay. Stone ɛyɛ nkɔlasɛm on sɛ bleaching of biribi ɛba mu no. Me deɛ ne sɛ yɛkɔyɛ show wo sɛ meyɛnyɛ flyers and promote. What are you talking? Na sorry to say anifrafoɔ kɔ na ɛba show no ana? Okay. Ana sign language nyɛ kɔ yi so yɛ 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 wakɔ yi no show no. Show biara wɔ ɛ ɛ ɛ ɛwɔ sɛ yɛ promote because nipa na ɛbɛba. Yɛ yɛ o kɔyɛ donation kura ɛyi ɛyi orphanage home a ɔnyɛ flyer nfa to o status. Ɔse na ɛyɛ charity event. So I'm trying to let you know sɛ why sir whether charity event na the charity no nipa ne nye nipa na yɛ pɛ sɛ ɔmo ba. Why sir? Asa aborɔ sere. Nkɔmɔ wei deɛ ɛ why sir Bim should go and come back again. Wei nye Bim nkɔmɔ nkɔ mmra bio. Dabi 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 dabi. Ɛnyɛ Ebi nkɔmɔ o so o okay. reasons bi. Mímí sɛ mi te sɛ mi godfather olè ka sɛ ɛɛ Ghana police. O dabi dabi. Sɛ no Stonebwoy aba abɔnten koraa bɛka sɛ saa asɛm no nyɛ Nokorɛ nokorɛ. nokorɛ okay sɛ Ɔsɛ nyɛ nokorɛ biara sɛ nnim. nyɛ saa deɛ a ɛnneɛ saa nkɔmɔ na Stonebwoy ka no to me Okay. me a mete ama bɔdwe sɛ wɔ ha yi ɛyɛ nkɔlasɛm ma me. Okay. Wontumi nka nyɛ sɛ yɛkɔyɛ show so mɛ mɛnyɛ posters ɛmeɛ promote show no. What are you telling me? Ɛyɛ anyɛ flyer na ama nipa ama hɔ a yɛbɛda awurezi ade korɔ na yɛ why sir? Moto. Nkɔmɔ a yɛdie patro ma menya w'adwene kyɛ wɔ ho. Seesei no celebrities ne eh, go, that, eh, awards na ankasa na awards na ankasa ɛboa industry no ɛna ɛwɔ sɛ that sika na wɔde bɛyɛ voting no wɔn sɛ wɔn appreciate bi ma winners no. Why sir? Asɛm no paa wonim deɛ ɛwɔ mu. Me too. Anka ɛɛfɛ akɔnɔ sɛ wayɛ adwuma from January to ebi a December. Okay. Na yɛabɔ awuram akɔkɔ wura bi a new year ni mu na yɛse year under review adwuma a ɔyɛyɛ no nyinaa no yɛbɛbɔ aba so. Ɛkɛhyɛ nkuran o. Ɛbɛma w'ani koraa gye. Ɛbɛboa wo wobɛhu sɛ adwuma no a woyɛ no wofiri 1 wokɔ 2 differences ɛɛba mu a nka ɛbɛboa. Ka ɛbɛyɛ okay nka obi asom bɛdwo no because ada na ada na award ɛnyɛ award ɛyɛ it tells you sɛ adwuma no a woyɛ no woyere wo ho na woyɛ wobɔ ho mmɔden nti na yɛabɔ aba so. But akɔyɛ sɛ asɛ yɛ Charter House fo yi no anaa CGM wei na ɛkɔ so no akɔyɛ bi te sɛ asɛ last time woyɛ kɔ bi wɔ ase yi nipa no yɛfrɛ na nipa no kyerɛ nsɛm sɛ ɔmo no they are too much concern money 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 money. Wate kɔmɔ na se ɛyɛ sika ɛna ɔmo no ɔmo hwɛ they don't care about the artist. Ɔmo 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 nwene artist ne mpuntuo ho, ɔmo nwene yɛ artist no ho, ɔmo nwene deɛ deɛ artist no deɛ ɔmo kɔm biara because ankasa deɛ aborɔ ka no anka wɔn wosɛ obi nkɔto obi nkɔto aba ma mi obi nkɔ vote ma mi ne nyinaa 1 cedi 2 cedi 3 cedi 4 cedi eti ka me gye ayi no aboduaba flag na na ka bi akwɛnsi bi envelope bi yɛ dɛ Ase o sɛ aboduaba yɛ flag. Na ka envelope bi yɛ dɛ ɛhyɛ Ase na aseɛ bosi hɔ yɛ den na benya. Ohun nka envelope hyɛ aseɛ no aborɔ wogye saa na ɛno koraa no ɛhɔ naa no ɔmu yɛ du wotumi kasa good. Dr. Bawumia no obenya project kama kama bi afiri mu. Dabi otie ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Yes yɛatete sɛ ɔyɛ negotiation papapaa yɛ wɔ demand for adeɛ bi afiri the party ni hɔ Ɔsi etua ma no. ɛne the flag bearer no hɔ. Yɛate sɛ ɛdan. A full house, a complete house ɛwɔ saa deal wei mu. Yɛnni agorɔ. King Paluta movement a ɔyɛ with the NPP no. Don't play my brother, don't play, don't lose guard. O je nso agye bɛn silegu wɔn na wɔn na wɔn te wɔn na sojafo bɔ wɔn ba yi o. Bro, baabi a yɛbɛgye no biara yɛagye, obiara ntumi nyɛ hwee. Yes, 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 Ankyɛ yes. asaka, But yɛwɔ but street me me so me obiara se me ntumi me se. nkyerɛ. Charlie. Abrabɔ no yɛbɔ kɔ Yɛbɔ yɛn kɔ anim. anim yɛbɔ nkɔ akyi. Kae bɛn nie? Gye. Mehu sɛ Carter ne ɛyi Kwaku Flake ɛyɛ one on one na Kwaku Flake ka kyerɛ Carter sɛ senior man sɛ ɔmo kyɛ me $1 million a mɛgye na mayɛ campaign song ama ɔmo. Na den ti na wɔyɛ nnwom no ankasa? Den ti na yɛyɛ nnwom no? Ɛyɛ sika Ɛyɛ ti na sika yɛyɛ nnwom. na me mete Sɛ political party bi de sika bi ba na o respect saa sika no a. Me mayɛ ward na sɛ party bi frɛ me sisi a ɛbɛgye ne nsa o. Campaign so campaign so a mɛyɛ ama party ɛbɛgye ne nsa. Calm down. Edua bɛ na egyina so yɛn mmerɛ fam. Edua bi a Egyina fam ha yɛn na wɔka. Yɛn Obi an calm down biara killer. Deɛ ɔsɛ yɛka na wote yɛbɛka ama wate. Mo deɛ momfa mmra yɛbɛgye Na paa yɛ eh, wɔn. to Why sa great. industry no uh, for the past years Shatta Wale aka sɛ bloody saa ma sesei no Kwame Eugene ɛde saa asɛm no bɛto so sɛ industry no yɛ bloody and hɔ na ɛkɔfa ɔne Dope Nation nkɔmmɔ no baeɛ no ɛma Dope Nation bɛka sɛ hey, obi a wo no industry no na build wo no sesei deɛ ɛdɛn na industry no yɛ bloody ɛsɛ me nua industry no wo so wɔ industry no mu Wonim sɛ wɔde young artist foɔ nso wurawura mu paa yie. Babatunde firi wo camp na ɛba. Eh, lot of people a eh, wo boy yɛ fɛn sɛ. Holy Rena, Eh, Don King Holy Rena, YG, Don King mo, Akyɛdeɛ ɛne Music, akyɛdeɛ and PJ eh, kwa, Wonders. eh, Yaw Tog kora journey no, you are part of it. Yeah. Industry no hu ni sɛ yɛsɛ yɛ bloody ɛyɛ nokorɛ. Why sir? Wo fie koraa na mowɔ no koraa no ɛhɔ yɛ bloody. Efie mpo. Efie mpo o, ɛhɔ yɛ bloody. Okay. Why sir? Abrabɔ na yɛrebɔ no. Nipa mmienu mmiɛnsa kɔhyia baabi a ɛhɔ koraa yɛ bloody. Okay. Because why sir? Fa hyɛ wo tirim sɛ yɛabɛduru ha, yɛn nyinaa yɛwɔ fie ase no. Hunu sɛ ɛyɛ dɛn a me m'adwene nko, wo nso w'adwene nko. Okay. Fa hyɛ wo tirim sɛ yɛnkɔ yɛn nyinaa yɛnka sɛ yɛde kɔ A no, me nso mete ase yɛmfa nkɔ B. Why sa industry no bloody na ɛyɛ no, wo fie koraa bloody wɔ hɔ because wotumi kɔka wo nua ho asɛm kyerɛ w'ankasa w'abusua. Party A kɔka party B ho asɛm. Why sa menyi ni sɛ Deɛ deɛ esi wɔ saa ɛhɔ kakra no ara no ebi nsi wɔ baabi ada. Wayɛ sa baabiara bi wɔ hɔ baabiara bi wɔ hɔ obi atwitwa obi nantini obi ka obi ho asɛm industry no me kora Kwame Eugene mu hunu sɛ award scheme na ɛyɛ na amfa ne fie na ɔkeka saa asɛm no. Ah, wo feel sɛ wanya award no. Me deɛ ne hɔ deɛ saa na mɛka no. Ɔkata asɛm no. Wayɛ sa. But the fact the the bloody no. The bloodiness. Mekyerɛ sɛ baabiara bloody dey there. Okay. Wayɛ sɛ nipa mmienu kura na ma baako yɛ ayɛ de kyɛn baako. Mm. Oh, why sir? Sɛdeɛ na aborɔ sɛ ɛte example tu ka sɛ yɛteɛ yi obiara na fo fo sɛ bia ɔtena tena hɔ. Dabi. Ɛhɛn nti ha no koraa so ɛyɛ bloody. Baabia yɛ bloody why sir? Baabia because sɛ politics ama hɔ a obi nkɔ n'anim na obi mma n'akyi o. Ɛwɔ sɛ baabi a baabi a ne leaders ba hɔ. Na kwan bɛn na leaders bɛba hɔ. Ɛwɔ sɛ ebi yɛ nkɔlaa na nkɔlaa no ba mu na ɛwɔ sɛ ebi di amanfoɔ nkɔnkɔnsa kyerɛ bi. Ti why sir? Yɛ wo bi ase. Saa na teɛ. Okay. Saa na teɛ. Okay. But na me nua aborɔ ka asɛm bi. Mhm. Saa no soso wɔ hɔ obi bɛtumi afa wo nam biribi sɛdeɛ wo mhm. fie obɛtumi sa wo nam mu anwoa kɔ ɛkɔ ɛkɔto ɛkɔ yɛ aduro mhm. sɛ wogye saa noma no di a wayɛ sa deɛ ɛwɔ wo fie na ebi yɛ na ɛwɔ industry no mu. Okay. Don mɛmbɛtena hɔ ne mbɛyɛ agodie sɛdeɛ obi bɛkum sɛdeɛ underestimate those kind of things. Sɛdeɛ wote wo fie na wodi agorɔ sɛ obi bɛtumi akum saa na wodi agorɔ industry no obi bɛtumi akum. Ɛn mm. nkɔtenatena nwura studio na wokɔ ya na watenatena ase saa wobɛtumi awu mm. ne nyinaa bi wɔ hɔ dope nation bɛ reply no okay dope hu sɛ masa wo deɛ no deɛ mhm. ɛnyɛ saa bloody na shata ka no bi wo deɛ no deɛ award na ankɔ ama wo no nti na wɔyɛ saa bloody bloody no oh, gya adeɛ ɔkyɛkyerɛ nti na wɔka sɛ industry yɛ abɔ ho ban aguide wɔ akorakora ama wo awards yɛni yɛ na yɛkɔfa kyɛ bɛhyɛ wo Kwame Eugene. Yes. Yɛn ni yɛn na ɛkɔfa akyɛ bɛhyɛ sɛ wɔn ayɛ ɛdeɛ bɛ new face of high life. Mhm. Obi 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 ne wɔn baako yɛ. Na yi mu nyɛ no na kɔbra kɔbra mo ntoɔ. All this bisakɛ dɛ mu nyinaa ɔda tam kɔ na ne yɛ adwuma. I don't feel na ɔn deserve ana. No deserve saa tam na mo kɔfa akyɛ bɛhyɛ no deserve. I'm not lying. No deserve saa deɛ no. No deserve. Basa na bɔ ne yɛ adwuma. Ɛnyɛ wɔ adwuma na ɔyɛ o. Ti de kura de hyɛ no kura se ɔno kura na ɔnyɛ awɛ. What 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 ɛsɛ na mɛka kyerɛ ɔno. Kwame Eugene gya saa deɛ no. Yeah, I've seen I've seen a couple of times. Ɛyɛ enviness. Ɛyɛ ɛyɛ emptiness deɛ Kwame Eugene yɛ ɛnyɛ nokorɛ no but deɛ Kwame Eugene ka ne deɛ why sa mhm. ɛyɛ awards wei na afei no ankɔ ama no no ɛna ma no keka saa no. Okay maame mo nwura wei so trending. Program no ne ade ba sikasɛm na ade na aba na. Yeah, ti ne ɔmo sɛ family no uh, Abigail family ne Afronita family ɛɛko wɔ eh, prize eh, money ne ho I don't know menim deɛ asie ba mepa kyɛw sɛ saa na ɛteɛ deɛ wode ma menya wɔ ayi ewia na me conclude you can rob Peter to pay Paul ɛno ne yɛ dɛn ɛno ne yɛ dɛn deɛ na wɔde yɛ sɛ kwabos sɛ wɔn ahwan kwabos okay Afronita ne ne maame deɛ na wɔde yɛ wɔde yɛ saa man no adɛ dɛn na manager no adɛ dɛn na ɛsi oh me ba sɛ kwabos yɛ ne former manager wokyerɛ mu wɔ hɔ nkɔmɔ no a sikasɛm mu nyinaa no maame no ɛde ne hwene ehwehwɛ mu. Sɛ ɛ Afronita maame. Afronita maame. Ewurawura Afronita nneɛma mu. Nsɛnsɛm. Na adi ntina ho fili sɛ Afronita nso ebia ne manager ne ne maame. Te sɛ deɛ Burna Boy ne maame yɛ ne manager. Maame n'aba wɔn sɛ ne manager ano manage no. I don't know deɛ. I don't know deɛ. Ɔmaame bɛ ɔnyɛ na manage no. Yɛn nyina nim sɛ Kwabos na manage saa DW Academy fo ne nyinaa. Dance with purpose no. Nti it means DWP. Afronita was under him. Okay. Nti Afronita enim sɛ ɔmaame na manage no. Okay. Dabi. Na papa maame yi ɛpɔpi ne nose into ɛyɛ management no adwuma ɛkɔ so. Hwɛ wowɔ ɔba. The moment a ɔba no bɛfiri nsam akɔkɔ wura management bi a ɔmo mom na ɛyɛ taking in charge of ɔba no waa woyɛ awɛ sɛ wɔn siri nim okapere nim waa woyɛ awɛ no ɛnkɔ pɔpi wo nose into ɔmo matter. Amanfoɔ issues. Dabi dabi allow them the moment a wɔbɛyɛ ho sɛ wode ho bɛbɛwura bɛyɛ family family no meka hɛ maame sɛ example tama na mede maame yɛ anam yɛ Jackson na ɛmɛ ne 925 ɛyɛ de maame yɛ anam ne papa was insisting sɛ mɛma akɔsi mbɛhyɛ bi. I was like, papa, adwuma na yɛyɛ no ɛnyɛ family business o. Ɛhɔ back and forth, back and forth, nam ka kyerɛ 925 sɛ mentumi nyɛ adwuma no bi mu. Ah, nti Yaa Jackson progress a na ɔyɛ ɔstart yɛ na ɔka ho bi. Eh. Ne family yɛ na ɔmo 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 wura mu ana wa From day ɔgya one adwuma no ebi to me hɔ. then 925 ɛna de yɛ anam. Yɛde ne nam saa, but papa no was insisting sɛ ne ba no mɛhyɛ mu. Yɛkɔ programs bi a ɔpɛ sɛ ɔmɛhyɛ bi. Meka 925 ɛbɛ testify to asɛm a meka sɛ nine adwuma deɛ mentimi nyɛ. Yɛde ne kɔ music music TV3 nyinaa, I am the main behind it. Baaborɔ Afronita maame no ayɛ n'adwene sɛ biribiara wɔ mu bi ɛna yɛgya ɔba ama wo na yɛgya ɔba ama wo na aka saa Abigail maame deɛ ɔno deɛ ɔmmɛhwɛ deɛ ɛwɔ mu bi ne ba akɔduru ɛyi UK. British Got Talent. Na aka sɛ ɔdi agorɔ nti ɔmaame so bɛbɛ ɛbɛ make sure sɛ hey, deɛ ɛwɔ mu bi maame so mehu bi. Nti ɛna akɔfa kasa kasa ɛno ahoa kakra na nye sikasɛm mu. Nti maamefoɔ na na ba wura mu sɛ mi. Mmienu na ayɛ dɛ atwa si ani ɛna antefoɔ bi so didi mu bi. Okay. Nti akɔyɛ sikasɛm. Ɛyɛ sikasɛm naa.